Blessing. Yes, Daddy. Then pa na wo a peso kache nyinaa kana nti. Maybe come Obiara to say Onyame ye. Obekam Obiara to say Onyame ye. Ade nti na akasa. Isa nyinara mu opo Yehoba no. Isa nyinara mu otwetwa ye no. Esian nyinara mu obo Yehoba. Nsɔhwɛ nyinara mu otwetwa ye. Enti eden na beka kire aman nyinaa. Aman nyinaa munyi Nyankopon ayo. Yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sɛn. Aman nyinaa munyi Nyankopon aye. If you say yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sɛn. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us with the blood of Jesus and deliver us for all evil. Amen. Amen. Kama Obiara Nte, Onyame wahwɛ yɛn so asetena yimu ayeyi sano. Aman nyinaa munyi Nyankopon ayo. Yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sano. Kama Obiara Nte, Kama Obiara Nte, Onyame wahwɛ yɛn so asetena yimu ayeyi sano. Aman nyinaa munyi Nyankopon ayo. Yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sano. Esian nyinara mu obo Yehoba no. Nsɔhwɛ nyinara mu otwetwa ye no. Aman nyinaa munyi Nyankopon ayo. Yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sano. Kama Obiara Nte, Kama Obiara Nte, Onyame wahwɛ yɛn so asetena yimu ayeyi sano. Aman nyinaa munyi Nyankopon ayo. Yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sano. Esian nyinara mu obo Yehoba no. Nsɔhwɛ nyinara mu otwetwa ye no. Aman nyinaa munyi Nyankopon ayo. Yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sano. Amen nyinaa. Aman nyinaa munyi Nyankopon ayo. Yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sano. Ampa Onyame Onyame eno nti. nti. Kama Obiara Nte, Onyame wahwɛ yɛn so asetena yimu ayeyi sano. Aman nyinaa munyi Nyankopon aye. Yɛte ase a ɛyɛ n'adom ayeyi sano. Amen. Amen. God loves you. God loves you.
Blessing. Bye-bye. Daddy, bye-bye.